enti obi biara Nyankopɔn abɔdeɛ nanso ne ma ɛyɛ a Kristofo oye Kristoni a oye Nyankopɔn ba. Hallelujah. Hallelujah. Enti obeye Kristoni a oye Nyankopɔn eba. Nyankopɔn honhoma eti umu no nti na qualify o sɛ oye Nyankopɔn anim adom wadom wo sɛ ade biara obetimi afa so aye nanso wayi binom asi hɔ sɛ ɔmo eni anim sɛ asɔfoɔ. Hallelujah. Enti brother Ofori yemame evangelist Ofori so yemame. Hallelujah. Ensanka awurade din da dane da nyina se ye baha na ni je nura asofo sapon eba ne mu bekasa monana eda wo papa enso me sofo ono no se medican aka Christ Redeemer Church former church ani ni evangelist na one thing I mean hu ni se in fact odin no say de din bia qualify pe na eyama tumi na afrim and the question we are na stronger tambia obia woka na wo yese software we are na a confusion onya ka question we also oh so many people that make me ba ha say ya na some ka say oh software we are no na wa confuse them ka din no straight pe obo say na wa hudi pakro. Hallelujah. Hallelujah. Ensanka awurade din da say sofo ne ye bekasa anura na dani de nyina say ne yoka anura na ye no kre enye say bia ye bi gina ha ena ye ka asem foforo ne a ewo mu say ye ba ha ade a ede yadwen ekonchi odani de nyina me ba na me hwese ne a enema ekoso ne kwan a mofa so ene enigie ne akoma pa modi yi nyame aye tuntum nyame. In fact ade a etimi eboa yen because ema ye twa ye ni koye chi a na ameye hunu se se ye den ye koso a na ye pem koye nim nshyanka awurade din da eda asofo ase ene ne re ne asori mpanyimfo ne asofo akwanya amode amame ene asafo manso nyame nhyira mo ewa hokeka ene ofeso a mode shaase free Monday na mo shaase na menso me shaase se me ne mo ye me madwen se me ne mo beye 5 days and Monday me bae enra nso me bae ena enen so omoto nsa frem se me ne mo mekasa se ne a emre bi atwam me ne mo bekasa ne shranka awurade din da. Hallelujah. Eyese yetumi etwe Nyankopon anim. Hallelujah. Hallelujah. Say yetwe Nyankopon anim a eboa na ema ya hoden ema yetumi konkan ewo botae a esi yani so se ye pese ni Nyankopon enante enhyiranka awurade din da. Ebisa dansi die koso esa dansi die na koso ne niema bi a ebeba em se repeatedly no na a lot of them no eka about say ne a wo ye wadwen se wo pese wo didi na mreye a eba ye and so on. Em se metisa dansi no em se brochirefo no bi nso frɛ ano mo encounter the same problem na wo mu say normal normal me kai say Christ Redeemer na those years na ye 5 days 5 days you see ya na ye nye dry samre na me ya brantie pa na ne ya na ewo mu sa na ye wo group bi a ye ne asepakafo group bi eka ho na sofo anhwi bra a champon na me namfofo ne ye be 6 say ye chance ya na ye 5 days fasting and prayer you break your number na so anytime bi a ye no da edi kan 3 days no na ye na dry. Hallelujah. Na dry fasting no o chance ya ene wo hu ne yie na de tosum yie no na ye nura no de tosum yie no very very difficult. Nsi ameye wadom enedai the last hour so chana every chire no na why you used to because near a woman say nipadua ana ade biara u training u continue training na wa be used to e san say ye didi danti se ba se u didi ebinum didi mprensa da kro ebi didi mpren na imprenum da kro ne ye keka hwe nka ho.
Hallelujah. And to the old said, there would it, nam pofrem, and then was a minidi. A normal, until body no reaction, no. Muhunina a normal, but a nyadia a kumnipa. Hallelujah. A nyadi a kumnipa, a nyadia a bikum. Nia umuane se, ubetiasi, and no one who say, a body no ena air reacting. And it's a body react here, tenacia, nanso, fahon home near day, dinisun, Mishranka Radinida. Hallelujah. And the money at Timuna, or Chinani Nadishia, dear, National say, Oko, 9-1, Mishranka Radinida. Nania woman say, and yet a country dry quack. Near a wild country mo, near a decaying. Say uti nyankopon na afei udi wani asi nyankopon so na afei so wama okoado desire or hunger for God sa na ma me nsan fasi wani so your those years no me kai say drew ha na enema si ani so a ye bompa ye samri ye mre a obema wo ho kwan na onyankopon nam ne ho nkonkron so atumi a minister ewo abrabom. Hallelujah. Samri emrea wo twen awurade anim apa hoɔden da edi kan no enra na me we na meka about me baha ya na meka ne ma yekoso ne ade kyerɛ no nti na me ne di nkɔmɔ anɔpa yi so na meka de enema em se Monday no sɔfoɔ obegyina ha na ɔhyɛ aseɛ the revelation na ɔde bae no idea say o fa now the two anamoa uhu say yes enye honam famu ade be honhom mu adwuma. Hallelujah. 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 In fact that day I'm say onemi akasa me de onemi akasa me ka asem rebi obas office onemi di san komo no enemi ko sane manum komodie mu. Your chance here, but the way I was calling or very deep. A big revelation. No crane a idea say utumi echia eboa. Now last time I'm a me can say ofa aburua emra mi gina ha me kasa na onyame nkonkron ema me sa revelation say aburo the more na wo yi ho no the more no ena na ho de no so ye dey e from. Hallelujah. Me say aha efitafo any mechanics normally ade bebre wo ha say wo crankshaft a engine no na ho de mpa ye crankshaft no say crankshaft no e wo mu a itim hye bearing na watwa yesi O20 obo na yesi atwa yesi O30 na fe yatwa utwa O40 the more na utwa crank no ho no the more na engine na ho de ye dey e from so go twa ni O40 at the creator o nam that Robert ya kaka ebebu obo se na ebu ronji abi abebo no be wa ho de no and this na ye standard no originally ye dey ye standard. Hallelujah. Hallelujah. And see the way I see bring it all from the genesis of Christianity back from no sabe pepepeneti abroa ye yi ho gradually sani am kan last time no say we yi abro no ho a wo say ye de ye sa banku I don't know they say white wine no etewo no a wo sa etewo no a fita efrepa and anidie nso say wo di a ede pa. So wanya makokura ubetimi edi ni saa ye yi ho no a eye fem more and as a woodi nso a eye dem more but the original abro no a eye eto no a ye de ye no fantefo no de ye no se wo hwa enye fe pi saa ena ne de no nso no ade se unya ade bi a emu ede na ode aboso nchina mwa anatelapia. Hallelujah. Hallelujah. Sa pepe netie na dane there na me ba me encourage you because sometimes so one you careful enema e peace ni pa ni no one you careful e betimi ya deceive. Hallelujah. But one thing I met me aka ne dane there nyina me da so e kan say mo wo bia
muwo anidaso. Hallelujah. Emre bi atwam ena Yesu Kristo one asuafo no ahia amebi aba osi nhira ene nofo a ono ma no ne answer no ne se nhira ne nipa a oyeden wotimi nase wa wotimi nase omo ni nhira adi asomafo no akwa asempa ka dwuma akwa keka Nyankopon asem ahombone etutu ene senchireni sisi omba Kristo Yesu ho omo de report abre no se ahombone nyina yedai abre wo ho ase ama Kristo response ne se emane ye wo de se ahombone ayedai abre wo ho ase na emom ma enya wo de se ayedai ya twere odi e wo nkwa hoban. Hallelujah. Hallelujah. Any the original purpose say ya twere odi wo nkwa hoban na ahombone tutu ene senchireni ni niema ekoso no de ene de just by the way ene Yesu Kristo o say yenom. Hallelujah. Enshranka urade din da Nyankopon nhira o se waba ma wani si Onyankopon asem so Monday no na me wa ha na me say nra so in fact manage because the problem ne say wo kire komo a akom kire a Bible adesua ene mpaibo nim no eya na benefit ema wo akra wo bremo because the more no a wo kire komo a Nyankopon asem ene Bible adesua no koso na mo ye ayeyie na wo twen Nyankopon anase no ema wadwen si Nyankopon so ema wadwen si na asem so ema ukon do se obemben Nyankopon. Hallelujah. Hallelujah. The more na wo ben no the more no ena wo tenase se wo tenase a eboa wo ema osom ne ye nhranka urade din da Yesu Kristo me hu a t-shirt bi am say gentleman bi fro ha am say one of the t-shirts modi anu bi am say ma hu John 8:32 no e wa akire hanti wo hwe John 8:32 free 31 na Kristo ka che ne suafo a waji na die no se motina minsi mu amobeye den wo behu nnokre no na nnokre na ye den ama mo ade mo ho ama mo ya de hie nhranka urade din da enti ene ade adane de nyina ese wo hye no nso na afi wo de wadwen si so se wo kire komo a e wo botaye nti a software ehye programming emra Nyankopon ema na kwankire na se wo nso wo ba ese utumi correspond umma sabotaye no etumi be wura utrim ene wakomam se na ebe ya obe benefit. Hallelujah. Hallelujah. So kan Hebrew o say ni padom no dodo no nyina Israel fo no dodo no a wo nyina ene fa kokoko no wo nyina na wo hye won bose o de wo be ko bose asaso so nanso asode anye nienti ebinom ye den ewuwu o se ne so nhranka urade din da. Hallelujah. Hallelujah. Yada yame ase. Amen. Good. I'm saying me follow day 2 Wednesday morning about the power of God's breath, the power of God to me ewo Nyankopon ahome mu to me ewo Onyankopon ahome mu. And he said ye ka say Nyankopon ahome di a na nya de a bitumi akwaja Genesis 1 bia Onyankopon ebo nipa ntimi pa cho obetumi amaya shase Genesis 1:26 through 28 no okay come for no wa omoame 1:26 through 28. Genesis chapter 1 verse 26. No Onyankopon ka se moma yenyi onipa wo yensuban so se yense so na woni ebumu mpata na ewiemu nnoma ne ntoteboa ne asase so nyina ne mmoa wo wi asase so nyina so. Na Onyankopon bu onipa wo nisuban so Nyankopon suban so na obo no obarima na oba na obo wo no na Onyankopon hira wo na Onyankopon ka kire won se monwo na mo na monya asase so ma na mo nhye so na muni emu mpata na ewiemu nnoma ne mmoa. Kind 2 no ko 2:7 no. Genesis chapter 2 verse 7. Na Awurade Nyankopon de from the tree nwene wonipa no hu nkwa ho me gu ne hwenem. Na onipa ye okrate asefo. Amen.
Amen. Hallelujah. Nia edikan no Bible say onyankopon eka say moma yeden yenwini onipa say yensuban so ene yenseso so. Hallelujah. Enti emra onyankopon enwini onipa no tu no ese ohome gu onipa mu ema ne beye okra tiasefo the power in God's breath. Wanwini onipa onwini onipa wiye no na etwa se oma onipa ahoɔden a ɔbɛyɛ sɛ ɔno emra ɔde na no kan sɛ yenwini onipa sɛ yensuban ne yenseso so no na etwa sɛ onyankopɔn ma ne yɛden ɛba musa ɛno nti onwini onipa no nea ɔyɛɛ ne sɛ ɔhome gu onipa mu sɛ ne ɛbɛyɛ a onipa betumi aposɛse ana wanya nyansa nimdeɛ ene onhunumu ene ahoɔden a ɛwɔ nyankopɔn mu nti na ɔyɛ den ɔhome gu onipa mu. Hallelujah. ɛne nti na wanhome angu amuam ɛne nti na wanhome angu nneɛma a ɔyɛ yɛ nyinaa mu na mmom ɔhome gu onipa mu. Enti emra a ɔhome gu onipa mu no ɔka kyerɛ onipa sɛ enema wabo nyina na ɛyɛ onu nyankopɔn ne tiri mu pɔ sɛ onipa bedi ade biara so na ansa na onipa betumi adi ade biara so no agye sɛ otumi nya onyankopɔn nyansa. Hallelujah. Agye sɛ onya ne nyansa. Ɛne nti onyankopɔn bo onipa no ohunu sɛ ɛsɛ sɛ yɛtumi ɛhome gu onipa mu na onipa bɛyɛ ɔkra tiasefoɔ sɛnea ɛbɛyɛ na nneɛma a yɛde ahyɛ yɛ adwen mu ɛne yɛ akoma mu sɛ yɛpɛ sɛ yɛfa nipa so yɛ wɔ asase yi so atumi ayɛ den atumi aba mu. Ɛnti na etwa sɛ ɔhome egu nipa mu. Hallelujah. The power in God's breath. Tumi a ɛwɔ nyankopɔn home mu. Hallelujah. Hallelujah. Sɛ ohwɛ abɔde a emra onyankopɔn bɔ ade nyinaa no nea edikan a ɔyɛɛ a saa home na ɔde gu nipa mu ɔexhibitiyɛ ɛma ɔtestiyɛ ɛne sɛ ɔde nneɛma ɔyɛɛ nyinaa ɛbrɛ Adam sɛ ɔyɛ dɛ ɔntoto wɔn din na Bible sɛ edin biara Adam de ma ade biara no saa ne yɛfrɛ no. Hallelujah. You just imagine sɛ yabɔ ɔtwe ne yɛde ne wa begyina w'anim ne yɛde aboa ya begyina hɔ ɔyɛ different ne din ne wa ma ɔso wo yɛ bɛfrɛ ɔtwe ne yɛde wei aba ɔso bɛfrɛ wɔ akranteɛ na saa nyansa ɛne nimdeɛ a yɛde yɛ saa deɛ no onyankopɔn yɛ nyansafoɔ. Ɛnti onim adwuma a na edi onipa anim nti no odi kan yɛ dɛn ɛma home no ɛbaeɛ saa home no tumi na ɛwɔ mu no ɛna Adam ɔde yɛ saa deɛ saa nyansa ne nimdeɛ no ɛna ɔde toto nneɛma nyina di nhyira Awurade di daa. Hallelujah. Tumi a ɛwɔ nyankopɔn ɛhome mu onyankopɔn ahome angu nipa mu kwa. Hallelujah. Ne tiri mu pɔ ɛne ne botaeɛ a enti a ɔhome gu onipa mu na wanhome angu ɛmmoa mu no na ohunu sɛ onipa ɛdanso ohunu sɛ onipa ɛbɛyɛ nneɛma a ɔno Awurade ɔpɛ sɛ ɔyɛ ɔbɛfa nipa so na ayɛ. Enti ɔse yɛmmɔ onipa sɛ yɛn suban so ɛne yɛn nsɛsoɔ so. Hallelujah. Tidari de nyina meka sɛ onyankopɔn nyansafoɔ ɔntete mma a wɔnnim nyansa. Onyankopɔn nyɛ saa mistake no. So ɔno nyansa nyinaa ɛwɔ no. Nyansa ne nimdeɛ nyinaa wɔ no na ɔsɛ me mma deɛ ɛnya adeɛ a mɛma wahunu nyansa dabi. Onyankopɔn ɛhome gu yɛ mu sɛnea ɛbɛyɛ na yɛbɛtumi atena ase na yɛayɛ nneɛma sɛnea onyankopɔn nam ne tiri mu pɔ so de yɛn ba asase so. Ɛno nti na ɔhome gu yɛ mu. Nhyira nka Awurade din daa. Yɛwɔ sɛ ɔhwɛ mmoa ɛne nnuanom ne nneɛma a ɔyɛɛ a ɛnora is it Monday ne sɔfo ma history about ɔma yɛn something about aboa kyekyede a hwɛ years ahodi. Imagine nti ɛnyɛ mfie nkwada dodoɔ no nti na home wɔ yi mu because mmoa bebree nyini sen yɛn
Enua mekae se ye nkura nua bi a na esi ye mfachire up to now sa duane si ho se duane si ho a onto se nipa be sheda betwa no ebetimi asi ho many years be nipa ye nkwa na ye sen dabi mempe Moses die no Onyankopon die no na o se ye sen ha ni sen adu no I'm say last me can sure say Moses na lament here me can say no ye lamentation men for lamentation Nyankopon no mu asem o kan wo 6 no o se onipa na o de be ma no e wa asase so ye 120 ti 120 no mu na because of bone ne niema na ekoso no na nipa enanro ena lamentation a prince ena emasa ye nkwan na ye emfie aduoson ase ya boroso emfie aduohwedadi menfe no nye adwuma nyame ama se di mfie aduoson because me kai say a lot of people say onya 70 na obi wu as 75 say we dey onya 5 years extra there be wa short on the years. Hallelujah. But anyway, by the way, mfidodo no enye the most important thing niema utumi ye wa asase so sene ya Onyankopon nam ne timu poso frɛ o no enne hia be Onyankopon ye nyansafo o decide so betimi am wadi 20 years but do be na dwuma sene ope wo ye wadwuma enne hia de odi mfie 150 kura na se wantumi anye ne ntie nyame de wo ba asase so a na obedi no asase so nyina eye kwa. Hallelujah. Hallelujah. Isranka urade dinda enti ye mompaye se urade be boy bompaye se urade mwa na ne a enti odo ba asase so tumi ye wie hallelujah. And say Yakopon no penny say nyuma opese odo ye no bedi 120 na say ono no hu say nyuma opese odo ye no who deserve 120 obi wa na de by the age of 50 obi ye 45 obi frɛ na akɔ. Hallelujah. And in na John the Baptist owie na dwuma no ye den ofrɛ no owie na dwuma as young as he was na ye so okɔ. But Emrana Peter nom Silas Paul nom mre so ye no ye onyema bebre de won fa mu a omo anwu oje won prison obekwa akwaje won no Kristo Yesu no Emrana onwie na dwuma no oba asase so there are so many ways am fa asen kom bepe na wachi na sinabo emre no so ye nti wo hu na wa ye den from childbirth am say nya history no ye de no koi ti saneti ye emre no so ye na owie na dwuma ye no wan hwehwe se obeje ne ho be no tumi se enka o ye den because obi a ye bechi no a obi sa se fine na mo hwehwe no a omo titi egu so pe so oje ne ho a but na ne mre no na wa ye ne a esi nti oba asase so awi nti mre no wie du no na etwa so ye den okọ. Hallelujah. Yes say anu ma chere soro ye den ojibo anu ma chere soro ojibo enti se mre no adwuma na obeye no uwie pe Onyankopon a oyenyansafo no enim se obe divert ya adwuma wa ye no obetumi afrɛ o na ode okofi asomdie mu. Your Bible say Onyankopon voru ye nkra no esen wiase ajapade nyina be san say any plenty sometimes they see wanyini ne ya hia no se bompa ye da say Awurade mmoa na tumi ye adwuma nti a odo ba asase so nshranka Awurade din da Onyankopon ehome gu mu say obetumi aye niema opese oye wo asase so ye kan John Yohane asempa no John chapter 20 verse 19 mba chonye no ko John 15:1-5 kan John 15:1-5 John chapter 15 verse 1-5 oti fenso mo se no krobo be no bobe mene no krobo be no yes na maja ne okuafo no ehu ban biala enso aba no yi na ibiala eso aba no yiyi hu na so aba bebri asema makama kire mu no nti mu ho anya afi mo ntena memu na me nso me ntena mu se de ba ntumi firi ono ara mu nso aba gise tena bobenu mu no sa ara na mu ntumi gise mo tena memu mini bobenu na mo ne man no de wo tena memu na me nso me tena ni mu no ono ara na so aba pi na mo kwatimi a mo ntumi nyohwe so bi antena memu a woto ne twene se ban na ewu oboaboa no di gugye mu
na hye. Amen. Amen. Tumrikana February Genesis 3. Hallelujah. Call Genesis 3. Genesis chapter 3 1 through 8. Genesis chapter 3 verse 1 down to 8. Yeah. Atifa somoso ni password. Password. Na wo ye ni tie che ni wira mu adoma Awurade Nyankopɔn ye wo nyina. Na oka che oba ne sa ampare Onyankopɔn aka se muni tuom hanua nyina bi. Na oba no ka che wo ne se tuom hanua aba no ye di bi. Na nso dua si tuo ni finfin na aba de. Onyankopɔn aka se muni bi. Nso momfa mo nsa nka na mo awu. Na wo ne ka che oba ne se nye wuo na mo bewuo. Na Onyankopɔn nim se da mo bedi bi no. Mo ani bebue na mai so Onyankopɔn ehunu papa ne bɔne. Na oba ne hunu se duane yes se wodie na ye ni wafe aduane ya akono na ebetie ni enti wote na ba ne bi na wodi na odi bi ma ni kuna woka ne ho no nso na wodi na won banu ani buebue no hunu se wode daadagya na wopempam brodo ba ha ye nkata ni mu fai na wote Awurade Nyankopɔn ka se wonam tuom ho wanwumere mfra yi mu no onipa no ne na yire kohinta fira Awurade Nyankopɔn anim tuom ho nnua mu. Amen. Amen. Hallelujah. Onyankopɔn abo nipa sɛ ɔno ankasa ne suban ɛne nsɛso onyame ahome agu onipam ama onipa bɛyɛ ɔkrate asefoɔ esan botaye nti a ɔde bɔ onipa ɛna ɔma ne home ɛbɛtena nipam ɛna ɔma onipa nhyehyɛe ɛwɔ bea a ɔteɛ wɔ edintrom sɛ adeɛ ɛwɔ ha biara ɔbɛtumi de wɔn nsa aka nanso saa aduaba wei ni saa aduaba wei di enye den emfa wo nsa nka Bible sɛ onipa asoɔden emra ɛwɔ enam enada akwan so na ɔba hawa hɔ na ɔbɛfa anadwen ɔte aduaba no bi diye ne kuru nso bae ɔma no bi diye nipa yɛ asoɔden onipa amane afa Onyankopɔn hyehyɛe so enam so ɛna di Onyankopɔn abufuhyɛ yɛ den eba onipa so. Hallelujah. Hallelujah. Yohane asempa etredu num no yekan ye ɔse ɔne ne nɔkorɛ bobe no n'agya no na ɛyɛ hwan okuyafoɔ obi biara a ɔtena ne mu na ɔtena bobe num nea ɛba ne sɛ agya no ɛyɛ den ɛdodɔ no ho bɔ ne ho ban sɛ obi biara ntena ne mu a nea ɛba ne sɛ aban no ɛbɛpa ahwe sɛ ɛpa ahwe pɛ ɛbɛwu sɛ ɛwu a yɛbɛboaboa no na yɛakɔhye no na oyusu word bi sɛ without me you can do nothing. That is 5b no ɔsɛ sɛ mokwatimi a monyɛ den montumi ɛnyɛ bibi biara. So you see the word nothing bibi biara na ɛqualify bibi biara. Hallelujah. Ɛqualify bibi biara. Yesu Kristo anumu asɛ wɔ say without me you can do nothing. Onyankopɔn ɛde nhyehyɛe ato hɔ ama onipa ne botaye nti a ɔhome gu onipa mu sɛ onipa betumi anya ahoɔden ɛne ahotɔsoɔ na wanante ɛwɔ Onyankopɔn kwan so onipa de ne ho ma ɔbrɔnsam ɛma ɔbrɔnsam fa ɔwɔ so ɛbɛdaadaa no ɛmere bi a mebɛgyina ha ɛm sɛ meka aba Yesu Kristo saa pɛpɛɛpɛ ɛne di kan ɛwɔ edi nturo mu nti Adam edi kan no hwe yase ɔbrɔnsam edi ne so na Adam ɛtɔ so mmienu ne deɛ Onyankopɔn ba no deɛ ɔbrɔnsam anyɛ dɛn antumi ɛne ne so meka sɛ Yesu Kristo ahenni yɛ ne deɛ ɔno a tumi nyinaa wɔ no na obi nsan mmra mɛka nhyɛ ne sɛ kotome na adeɛ ɛyɛ waa wo deɛ me nsan fa ma wo. Hallelujah. In fact so obi yɛ saa na am robbers timi yɛ saa because you see as am robbers hyiaw nipa bɛyɛ sɛ mmiɛnsa nnan ne atwituo na meka sɛ sɛ ɔwɔ bɛyɛ 10,000 Ghana wɔ ho na ɔmogye firi wo hɔ na afei yɛka kyerɛ sɛ bunkotodwe ne yɛ nsan fa ma wo a ɛne yɛ bunkotodwe gye a ɛdi gye. Hallelujah. Sɛ nyɛ am rɔba wa osika deɛ esi dɛn na nkobi baaba bɛgye na wasen aka kyerɛ sɛ saa mpa ma kyɛw na memfa ma wo. Hallelujah. Adeɛ no a ɛyɛ wo deɛ dada. Hallelujah. Enti kwan a ɔbrɔnsam faa so a ɔde di enipa nya a otimi ɛde gye nipa so nkonem
na nyansa nimdeɛ ene ahoɔden ene tumi a onyankopɔn home a ɔde brɛ onipa sɛ yɛde betu anamo ɛwɔ asase wei so ɔfa kwan bi so sɛ ɔbɛpɛ sɛ ɔbɛyɛ den ɔbɛgye afiri nipa ho saa kwan ne no ɔbronsam faa so ɛnti ɔsɛ owifo no ma agye sɛ ɔyɛ den ɔbɛwia na wayɛ den na wasɛe na wakum Kristo si ɔbaeɛ sɛ yɛbɛnya nkwa ne yɛnya daa ɛnkwa mmorosoɔ yɛnya ne mmorosoɔ ɔbronsam baa ne botaeɛ nti a ɔde wo baa ne sɛ ɔbaa baa bɛwia wadwen yɛ wo sɛ ɔde adeɛ brɛ wo but ɔbɛgye afiri hɔ hallelujah hallelujah ɛnti kwan a ɔfa so ba nyinaa ɛyɛ naadaa kwan so ɛde firi mfitiaseɛ ɛna ɔde saa kwan no so etumi yi Adam ne ne yere hwee fam na wɔyɛ asoɔden ebu onyankopɔn asɛm so ɔbronsam ɛda so yɛ saa adwuma no hallelujah ɛnti ɛma Adam trimopɔnti a onyankopɔn bɔɔ Adam ne nnwuma a na nka ɔpɛ sɛ wɔyɛ no ɛma saa trimopɔ no ɛyɛ dɛn efiri hɔ onyankopɔn apam no afei deɛ wama wɔn nnome ɔbaa deɛ ɔbɛɛma deɛ brɛ mfifire na ɔde bɛdidi ɔbaa kwa wɔ so a ɔhaw ne ayiyaw afei nipa ate asi Adam ne ne yere abɛwo Cain Abel afei Cain asɔre Abel asɔre Cain rida wakum ne nua bɔne ayɛ dɛn ɛtrɛ bɔne trɛ afei bɔne kɔ so ti sɛ ɔhwɛ the history of man bɔne no trɛ na ɛkɔ so saa to sɛ eduru baabi a onyankopɔn no ankasa hu sɛ bɔne no ɛdɔɔso bɔne dɔɔso wɔ asase yi so na manum ho koraa sɛ ne yɛ dɛn me bɔ nipa because na ɛyɛ ade a onyankopɔn ɛbɔ nipa sɛ ne su ne ne ban ɛne ne nsɛsoɔ so ɛne nti ɔhome gu ne mu no na ɔhu sɛ wa invest a lot of investment odo ba kɔ secondary school wakɔ school from class 1 wahwɛ no wa secondary school ya university wawie ɔsɛmeyɛ masters wa support wa yɛ masters awie ɔsan wie masters no wafe waba bɛtena hɔ unhye father no mother no na wa yɛ disappointed because botayanti a ɔyɛ investment no it seems sɛ onhu sɛ manifest onyankopɔn hunu sɛ daabi manume ho sɛ ne yɛ onipa ɔde nso yire by bet among all the people no still Noah onyankopɔn hu sɛ ne botaeɛ no a ɔde bɔ onipa no ɔhwɛ Noah mu a ohunu sɛ saa botaeɛ no ɛda so yɛ dɛn ɛyɛ adwuma wɔ Noah mu ɛnti obɛyi Noah or channel through Noah now raise another generation. Hallelujah. Sɛ wohwɛ nsuo a ɛyɛ ɛpo nsuo sɛ wo saa ɛnkyene very salty ɛnkyene sɛ wo sa nsuo no a ne nom sɛ nyɛ sɛ bi a ɛnadifoɔ bi na ɛbɛka akyɛ na sɔre ma sɛ ɔmo nkɔsa po nsuo nom a sɛ yɛ ni da hɔ yi wo nkɔsa po nsuo nom bɛsɛ very yi sɛ ɛnadifoɔ ka sɛ kɔsa po nsuo nom you will get members a ɔmo bɛkɔ akɔsa nsuo no anom because ye wo mo a ye ka kyerɛ mo wɔ South Africa so mo nkɔ wisra asɔre mako gu stress park so a ye wisra se nwan ene mponche ye wo bi wɔ United States of America ɔne ne members ka kyerɛ mo se Nyankopɔn se ye nhye na ye nkɔ heaven ɔmo timi ti ase ye kɔhyɛ dem ɛma otwa agya to mu ɛma ɔmo hye ye wɔ church wɔ US a ɔmo no ayusu saa the same scripture say yebema awo so na ɔmo nyɛ ehwe nti so ɔmo yɛ worship and praises a na awo kura wɔn sei na ɔmo yɛ worship and praise na ɛwɔ no ka binum ku ɔmo still no mu gu so yɛ den ɛma wɔ so hallelujah enti mema ne nyɛ wɔwa sɛbe kasa hallelujah sɛ ndɛ yɛ kasa obi nkɔ na onkosa punsu a because of in the name of prophecy people will go for that but under normal circumstances no punsu de yɛ nkosa no enkran so mutu nsuo kura pe bo yesi enkyini wom nsuo no na yesi na enye so sɛ wohwɛ po nsuo no a upon all sɛ enkyene ayemu ma no
emu empataya na ye friend fish no se wuyi a na se wonoa na wanfa enkyene anka ho a udi anyedai enye yie. Hallelujah. Adentina ensu a enkyene ayemu ma na aboa na adamu mfinhia bebre na ye koyi no a afe na ye san bedwa ne mu ehye ne nkyene sa ye pekobi. Under normal circumstance no enka ehia se ye beyi fish asen ahye ne nkyene esenka yetumi nya nkyene no ewo ne nanum nanso se wo hwe fish ya ne wedie no Nyankopon aye no understand say e protect say enkyene no betumi aye den a enter body no. Hallelujah. Hallelujah. Enti oda ensu a aye enkyene mu de nanso omma ho kwan wa position ne ho wa ye ne ho kwan a ensuo no nya kwan enwura ne wedie num. Hallelujah. Hallelujah. Enti Onyankopon a obo wiase na obo saa fish no na ohunu nia yede fish beye sa onipa berry fish sa fish da epokunum na sa me makwan emma ensuo no wura body na omowi a enye yie no ono a design body a emma epono ensuo ene ne nhye no nya kwan yeden ensei nam no because the trim upon it say or ye fish no man nipa say that chi ye be kwa ko yiawe. Hallelujah. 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 Sa pepe na Onyankopon na madom so obo nipa na ohomegu yemu enti se ohwe a osese mu kwatimi a muntumi enye bibi biara ewa asase iso muntumi enye bibi biara Yesu Kristo no mu asa Onyankopon abowi ase ena wabɔ yen aba asase iso ono nyame nyansafo no enim niema a ewo asase iso onim eniema a ebekɔ so ewo asase iso onim nia ebesi wa asase iso nyina eno nti Onyankopon provisions a oyeye ne se obema ne honhomo aba betra yemu na aboa yen ama yenya ahoɔden atumi atena saa asase wei so. Hallelujah. Hallelujah. Enkwa home a ete wo no enye home a ese odo home na wadi enkwa na ache enye saa botaye nti a. Hallelujah. Onyame ma home no se ebe boawo na watumi atena se na niema pa wahyehye a opese ode wa brabo ye no watumi aye no wasase so ama ono na nimo nyama dadi ene nti na nkwa home da so ti um. Hallelujah. Hallelujah. Ene nti ne nkwa home na ode ma aye no saa pepepe na tie sene ya oma fish anampatae saa wedie no sene beye na eye enkyene entimi nwuram saa pepepe ena ne home a ewoye ni mu no ode ama yen se yenso yebetimi atena asase so emfa ho ne niema ekoso be yebetimi akoso ara yeden agina na ya som no na ya nante na kwan so. Hallelujah. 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 Tumia ewo Onyankopon home mu eboai ema Noah nipa nyina eye nipa bonefo Onyankopon anim no Noah de Onyankopon hu se oyo obi otrenti ode ne ye adwuma yi. Hallelujah. Noah chi no ekoya ema ni druba bia abosonsom ene niema ekoso eno nyina mu no honhom na ewo ho no etumi ema eyi Abraham baaye ema Abraham de Onyankopon hu se ode ne nante ebe dey ebe yi. Hallelujah. Hallelujah. Jaesa magnet no si Abraham otumi eyusu no efa na sefo so ebaya niema ekoso na ejigu
Ewumua na Onyankopon wanya obi ti Samuel. No abe use Samuel because of the position ama Eri say up, ne ma say up. Ontumi nyusu sa tumi no Judges. Nti wababe yi Samuel or the Samuel afra say ye adwuma or the ye adwuma. Na ade a ewom ne say Israel Onyankopon ede eye Judges ama won ena wo hwe won so. This is already the history of Israel. Onyame use Judges. Say drum maybe no Israel for omoba eye Samuel ho. Because all kind the history no na adrum maybe a Samuel or transima Israel nyina na omonije Samuel ho. Na ne mano na wabrabo enya dia na eye kwampa. And Israel for no yusu omo ankasa adwen sedabi ye pese ohin edi enso nanka na enye problem because Onyankopon na di adanse ese ne ma no no nam kwambone so na mistake Israel first Samuel yenhwe about Samuel so na yen running up na fi yentimi nkomra first Samuel no First Samuel 8. Hallelujah. First Samuel chapter 8, no me pacho 1. First Samuel chapter 8 verse 1. Was na Samuel abakura na odeni sisi Israel so na odeni masisi Israel so atimfo na nabakan di Joel na de abayo botre no na ko me once no. Verse 4. Ko. Was Israel for share wa hinetifi ase. Ana Israel mpanyini nyina ahia ba Samuel nchen Rama beka kire ne se hwe wa baakura na wo ma emfa wa kwan so afesi wo hene maye na wo mu ya atan se amanaman nyina na asem no anso Samuel ani se wo kan se maye wo hene na wo mu ya atan no na Samuel bo Awurade mpae Awurade ka kire Samuel se tie di o man ne se ne de wa kan kire wo no nyina efiri se enye wo na wapo na me na wapo me na se mi ni won so hene won ne we ya wayo nyina frida me yi won Misrim bae dibedu ne de agya me akosoma nyame foforo sa ara na wole ye won so yi ntia fetie wo your kind 20 no verses number 20 na yenso yenye se amanama nyina na yen hene ne mu ya aten na omfredi ni ye nanim inni akoma yen na Samuel te o man no nsem nyina okagu Awurade asomu na Awurade ka kire Samuel se tie won na sin hene ma won na Samuel ka kire Israelfo nyina se monko munkurum amen amen hallelujah. Israel Onyankopon edi wanim Onyankopon eye wa kwanhwere Onyankopon enam atemufuo so dani de nyina oyibi omokọ ha mu a na odibinum eba na obeji won efri ohawa wonamum oyusu atemufuo bebre edidi Israel nim samre no na Onyankopon ono a oye nyansafo no owo ne botayi nti a odidi Israel nim adurumre bi Israel sida bi se die ade a eye problem pa ewo omo request no eye 20 no o se omo nso epese wo yesede en amanaman mufuo afei die Israel say yenso ye pese ohini ni yanim sanea amanaman mufuo ahemfo di wanim kokon no yempe Onyankopon method no bio hallelujah. Say Israel hia ohina any problem but nia e wom ni say so mo ko Onyankopon ho say ebia ye pe ohini because the point is Samuel according to a normal rationale no na Samuel enka eye asofukuo no ho Eri efom ye na ne ma eye niema enya wantumi anka nti na Onyankopon no ankasa ene de Samuel ye den ebe hye mu hallelujah
And he said, somewhere man so emesi opwa. Onyame nim kwan obefa so obeden. Obed two or more free ho na odi obi aba. But Israel to me antwe Nyankopon anim wo saa kwan no so. Omo be ka kire Nyankopon say free na ekwe yempel method no. In short, yempel method no. We are se for you so ahemfo. Aden na yende atemufuo e na oma wundi anim. Omo reject Nyankopon method. Adam reject method no. Na se for reject Israel okofa won so omo abe reject method no. Ti Onyankopon say afedi e tie won. Na nea ewom no say o kan from I think 8 coming no a ode ko Onyankopon anim o se won kai on to ase no. Oma Samuel kire won say muma ahemfo bedi mu so a saa kwan we no de mo befa so. Obobo no emako in short no ohwa kire say makanya ti anopai medaho na me revise about this message na me hwe na mhu say ensem na ekoso na Samuel ka kire omo no de wo pa na hwe political powers hwahemfo no the same thing because omfo nipa no na nipa na ye nkoa that's all nkoa in short ye nkoa jo ka we nyina kire o omo se chinchina chi ye den ye pe say ahemfo di anim Yesu Kristo anumu asem se say ukwati mi a won ye den untumi nya hwe botayenti a Onyankopon ema nkwa home betina omu no ne hye obeye sutie na watumi anante na wafa na kwan so saa botayenti na Onyankopon oma nkwa home betina yemu na ode niam nyina hye yensa. But so many areas are enne ye koswara na yenso ye ne Israel ene Adam ya adwen ye fa saa kwan no so esisi bebre ekoso ewo ya brabom we ya sitram ewo ya wariem ewo ya nyumam ewo ya school mu ewo dwam ba bibiara ekoso. And it is very important say ye tie ase botayenti a Onyankopon home ewo yemu na tumi na ode amayen ewo home mu no eboa yen ema yetumi dwene se Nyankopon tumi no a ode maayen no eboa yen ema yetumi tena ase te ye ho tumi a ewo nyame ho mu no ndi so hwe Old Testament ya home no so hwe New Testament a ebe ye ho konkron di Yesu ono so obaye no se mekọ be minya mo ho se de enyanka mesoma na mama me honhom konkron abetina mumu enti konkron no so in the New Testament era no honhom so hwe Old Testament na omo a Onyankopon pese ode won ye adwuma nyina saa grace no eba won so se ne beye na obitumi edi won aye adwuma. So we had the time or time say na you ready na ya funny story bi na ya de bi to nyom na ya de bi e kan sem be e niema esi ye e nipa eneye ye nipa na ye Obeti Joseph ni story when you care for wa bi ye so ya nanse sem bi na ye to de gigi e reality e ade esi ye. And he said Joseph amfa ne ho amma na otumi gina ye na ade na o gina no de ne kọ efiase nanso opese ene obekọ fiase inse so obeye ade a ebetumi afom Nyankopon o chusu se enya ade obeye at the end of the day no okọ fiase. That is honhoma onyame de hye mu no positive things tumi a ewo mu no eboayen ema yetumi de resistance ema yetumi edi gina
Emma training. Hallelujah. Hallelujah. And in Tina of Homigum. Home no, my home quine. Sa home no, Eda so a juma. Ewo yen a Christo fomun. About your young kind himself, you be kind last one, his answer, and you mre, you be Koswaka senti. Yen Daniel. Yen Daniel. But your Daniel one, what we Daniel one, Koso. But your Daniel one, no, I'm say 8. A story no de in the kind 8. Daniel chapter 1 verse 8. Na Daniel boni tim so le mfa ohini nuane. Ne ne nsa wono mu ne ngu ne ho fi. Nti wosere pia fo hene no wangu ne ho fi. Amen. Amen. Daniel ene ni nuanom yede ato nyom yede kansem Shadrach, Meshach, Abednego. Na Daniel ka ho na ohene emra obefa odomum na ohene Nebukadnezar amawa yijiufu obi se won tete won na wonhunu nimdie aefa oman no ene ni dwumadie nyina mu mfie miensa na eno achi no omesom wonanim nti Daniel nso ewo kwan a ya fa so atete no ode ni nuanom jiufu aefa ona odoso be ohwe Bible a o say Daniel eshe nakuma mu or the si nakuma, so I don't know English version say but Daniel purpose in his heart. And the tree no is a purpose in his heart. Daniel boni trimu se. Olimfa ohini nuane ne nsa wonom ne ngu ne. Enwune ho fi, he purpose in his heart that he will not defile himself with the delicacies of the king. Daniel ono ena ojinaye ena oye na dwene se enuane we die sabrabo we die sa niye we die ene Bible no a mekan ene enkyerɛkyerɛ minya no ene no nko ene nti enya dia metumi anante sa sa kwan we so ntumi nante sa kwan so ne ayidi kan ono ena oka wo na dwene mu opeposoi oye na dwene se onye Joseph yetini story oye na dwene so onye den onye mudi adanse yi etie bi em se be 5 6 even obrochefo no so bi kan ebi se na nka anwamu bi once anwamu so de se yeche sa jene no mami bi wo yesro ha na de no oye ha wo ye ha onti me kra no behu edru awia no mote sent na eno ana ma omo alarm no mo hu say ready and in the sent no etro so one want to sent no de ebe tro ben ye om ne say ni a betimi ama wadi so no ene say wo ankasa obeye wadwen say onye den won kodi. Hallelujah. Kristo Yesu emra ma honkonkro baaye no o se honkonkro no ye de yin oyeye mboafo obeboa o enti owo mu eye adwuma wo mu betam bia honkonkro sane a oye na adwuma ne se ohia wo approval se wa improve ama no a no enti sa wa mo no entaise wo a na se wo ye wadwene se mekwa akodi a obronsam besum wati kwa mo wakodi enti ne edi kan wo onyankopon ede honhom adua mu a eye saa ne honhom no ne home no se ebeboa wo ama watumi agina aka se daabi. Hallelujah. Hallelujah. Ese utumi nya saa wa ma saa will power no nyese bibia everything goes to Daniel num chinai. Oye na dwen se enya de a
obetu saa na mo no ohun se saa na mo no tie Nyankopɔn se wo kan Joseph de na o se ontumi nya saa bɔne no nya den entia Onyankopɔn. Hallelujah. Daniel aye ni nuanom ka no ho nipa ohwe won so se ebeye den na mai saa de wei esan se mo anidi enuane a ohene de aba na se mudi enfomu nuane ana se saa enwurai na emre so na de medemoko gina ohene anim obon se na mo anim ayeden atutom na enam so kura betimi amahwere menkwa saa na oka kire wo Daniel nom se wo de opanyi fasoye naden enadupe ma ye nadupe na fasoye na se nadu no hu se bibisa ewo ho a na afei wankasa what take decision o ma wo nadu na Bible say mra nadu druye no o mo a omro mu di enfomu nuane no wonim ne wodi padua no hu se e chen wo a na wodi ohene enuane ene ne nsa papa no. Hallelujah. Emre no wie du nso emra obegina ohene nim no Bible say so yi Shadrach, Meshach, Abednego ne Daniel na obia ni wa ne presence no etisa ohene hu won na won se nyame nyansa ene nimdie nso yeden ewo mu. Daniel ene ne nuanom etumi ginai resist say Onyankopɔn enkyerɛkyerɛ a ɔde ama no efiri ne mmɔfra ase no ɛnoa na ɔbɛfa so kwan a ɔbɛfa so no emra Daniel ginai ewo butaya Onyankopɔn enam so emma no saa nyansa ne nimdie no Daniel ginai no Onyankopɔn yɛ den opagya no. Hallelujah. Hallelujah. Yem problems and no asofo kai ehun asem about fear of the people. Sometimes abayi wanu fi say onyini entina pressure starting na yeden eba frabusuam frabonten fri namfofo ho na ne namfofo eware enti fear of getting a husband. I feel na say assume no na so hidi na ono nso sha ase ye emprasem mema ne mrantie esi bema de so mo wanum bond yen mema num. Hallelujah. Ono nso opese o kire se oye guy. Hallelujah. Ana emano onko university na e catch omo youth those years. Me say oko school university secondary school nia odibesusu o Christian level ne o spiritual level no ma secondary school minim zamre na ye guys as you for no ye hu omo anase so omo no de omo ye kolo and he say o secondary school anase o university a nia ewom ne say obo say onamfofo ne amanfo no omo hu say wo no ye den wo ye kolo so amanfo hu no say gaman we de o ye guy dia hu say there is something wo tosini because also per se obia hu say also ye guy but before I be a guy no I just say be a George before I a guy no it is our girlfriend before I a guy no e say o tin twa to kakra before I a guy no abayi wa so nyampra and you know na yes oh we dey o guy we ask the friend and say wo na wani abuye but Christo mo dey hallelujah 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 and the method no entumi nya de kro method o mo use and the method na other Jews no use ni the people na I can't Daniel ho no o mo use no Daniel ni nuanom and use some method no at the end of the day one is succeed here. Hallelujah. And there na ehun fear. Ye fear say yanye saa enye yie. Say yanye saa yenso yentumi ni yie. And all kinds of things, corruption, ayekoso, ni nyina ehu ka ho.
because of civil servant, public service. Nti onadwi mu no say obedi system no ye so bad say oduru system no a 65 a wo pension na one hwe yi a onema kura no ye be yi agu abonten because normal pay no nyame amowo a wonwie no 2 bedroom kura be ye den no wonwie so no na senate fo nso ne aka no nom de aye because so kwa brochi man mu a nka wabra struggle ye adwuma nka okwa home mu dia na nka lease who say adwuma oyeye no ne ya teteto ho no insurance na ye di every year no afi na nka obe enjoy be Ghana de da nipa no ba home mu afi na ahokyere mu ahokyere be se wanye careful a Kristo ni sa pressure we ebetumi ama waye ne a eni kwan se we ye ewo adwuma mu hallelujah ena sa method no nso enye method a Kristo for ye den ye yisu difficult makaka hwianhwia no me message bia in fact me preaching nyina baako me preaching nyina but preaching bia me preaching bia say fine me 2 Corinthians say ba preaching bia John 10:10 say ba because ene me preaching so na so for we obe preach said e ben and message e salvation or no leading people to Christ until leadi amanfo so mbe hunu Nyankopon na ode wo ho ama Kristo na me patie ni message from time one na e redeemer no mo start kwa bontin kasa no up to the time two kwan ko buy America semrebi me che ne wo radio na me bisa say say ana kwese area wan no so area and I'm who so no the free one I'm starting say meeting no the message no tete first I mean nyina sa salvation message to me message no say ubetumi ede Nyankopon nyansa nimdia ode ama no ede atena asase we so because eya kamea say ofa sa kwan no so a entimi nyeye eyentro hallelujah eyentro say me ma example a Daniel fa sa kwan no so oni ne nua no na wieye san ne siye Joseph ofa sa kwan no so no na wieye oni ne nua no san ne siye hallelujah Bible so kwatimi a ontumi nya bibiara to Nyankopon ede ne home akuye mu botainti a ode home no maaye no ene se eniema esi nani so a opese ode yenye no yebetumi aye botainti a Kristo Yesu emaaye hon konkron ne se hon konkron no beboa yen amaye timi adi na hyade so hallelujah on konkron adwuma oye nyina ne se eniema Kristo Yesu aka to ho oka to ho ne niema obekire no onam ne so ebeboa yen amaye tumi anante sa kwan no so on konkron na adwuma no ti dani da nyina esi dependent on him na oboa yen na yetumi di so na isan say ye wo asase we so senia na fish dansuo mu a wa ma ho kwan amma enhyire anwura ne mu no sa pepepe ono Nyankopon enam ne home so onam ne ho konkron so ama wa hoɔden a wobetumi ede agina emra nipa nyina ya so ɔden na bɔne dɔɔso onya Noah hallelujah enti wonso betumi ayi Noah ɛwɔ wadwumam hallelujah emra nipa nyina so yɛ den na nneɛma ɛnkɔ otimi nya Noah enti wonso betumi agina sa kwan no so isanse onyame honhom etu mu botaenti a ohome gu mu no ese otumi tena na ugina ema Nyankopon se wonso emfa ho obegina ma Nyankopon na wanante se ne ya Nyankopon aka ato ho eno ne ade a edi anse maka ma repeat se kwan hwia no eso fa eden na nti ni paka kra bi na eden efam the narrow way very difficult principle no adding but omua omosha omohoso na otumi edi Nyankopon asem nante esanse yenim say yekwati no a yentumi I remember am say me tai kan me kan ram say na sofu gina ha
tofo sapona oka about my story be makano waha. Enye easy. Pressure from outside, in and out. Enti say o hwe enamfofo nea wo ye mmayuwa wo namfofo nea wo ye kwan ya wo nam so a dani da nyina say wan ye careful a nea ebeba ne say won so bepese o ye den odo ho behyem dani da nyina kai say botae ben enti ena onyankopon o ho mi go mi mu ma me be ye okrati asefo. Hallelujah. Your Daniel say, me ma shame hoso, ya dwen se, yemfa saa niema wei, abrabo wei, enwu ye ho fi. Joseph nso kan bi. Sa me ntumi nye saa di wei, entia me Nyankopon, ene me master. Hallelujah. Nti emra so se ese yetumi eti ase, na yetumi ehunu se Onyankopon every abode entity asia obo nipa no na onim dwuma ne niema ewa asase so ansa na obo yen a ohome guye mu esan santi ena ode home no guye mu enti se wo feri na wo ye eniema bia emfa ne kwan mu a na Onyankopon be whole responsible. Sa pepepe na Kristo Yesu so New Testament no ode won konkona maye to amaya hoɔden a ɛsɛ yɛtumi tena se na yɛ nante na yɛ bɔ yɛn bra sɛ akristofoɔ wama saa provisions no ɛnti wote hɔ na sɛ woyɛ kristo ni wabɛfa kristo sɛ wokra ne wagye nkwa yɛabɔ wasu wonam onkonkron abɔ wasu woyɛ dɛn wokɔba wabrabɔ no daa ne da nyinaa ɛyɛ sɛ wohunu sɛ wonam Onyankopɔn ɛkwan so Udi Nyankopon anamo na ebobra. Wo ye ne sane Bible kan anania wiase eka. Hallelujah. Very important. Say to me tie ho ase. Because into me must say ba onyame anim. Na ode oyefunu eto ho enenum. Eye good so be fasting. Eye good say obebɔ mpaye. Eye good say obesue nyame asɛm. Eye sɛ obetie nyame asɛm. Nanso sɛ wotie sɛ wo faste na sɛ asɛm no wamfa nyɛ adwuma na mfa so ama so. Hallelujah. Amma animonyam biara yɛdɛn amma Onyankopɔn. Dani de nyina me mpaye ba ko a ma bɔ no mfie bebre a me gu so bɔ no every morning after devotion me pia me say Awurade boa me na me ntumi enso wani ewo niema biara me because bibi biara yeye no ese yetumi ye yatwe eni kwan se ye ma yadwe mfiri ye ho so. Because sometimes, na nipa fi say, sa won konkron use yen say remote control there be. Sa won konkron use yen say remote control enka atemwo enye justified. Enka Onyankopon to mean justify no say obebu aten because ade nti na wo to me. Say me ya ade ye. Na wo wa mamanye. Na manye nso a wasinya ba bigina ho say me bu aten. Hallelujah. Enti na Onyankopon ede opena yeden amaw. Isanse wa yida kuresi ho a so de be yeden o de bebu nipa nyina aten. Enti o de opa amaw. Na mbom wa kyerɛw ne a ɛyɛ. Sɛ yeden faso. Afei nso wa maw ahoɔden biara ohia sɛ obetumi de ayɛ enema a ɛyɛ. Ade a yɛsɛ daa wote aseɛ no sɛ Onyankopɔn adeɛ biara wohia sɛ wode bɛnante sene kwan so nnɔkora mu no gyidie mu no Onyankopɔn de ama wo ɔnkonkoro bɛtena wo mu pɛ ɔde ama wo ɛnti sɛ woannante na kwan so a obɛtumi ahoro responsible. Hallelujah. That is the principle. Ɛnti da ne da nyinaa number one kasa yewa dwen sɛ mɛyɛ ade a ɛyɛ
because all her testimonies is like also omo ye say ye nkoto aduane no ye den eni omo ye omo adwen saa no nti no omo kasa ye nyina won se obi ani wa odidi ye aha saa pepepe e na ode ko bibialam wo ye wadwen so no mo nsa wan kasa ne ya edikan wo ka kire ho se efi na akwemi ka kire wo nipadua se ensa no menye den menum bio wo na ye se wo take saa decision no na se wo take I sense a positive na a depanti na won konkona ye den wa boa. Hallelujah. Hallelujah. O de sa tumi no ne ahode nyina aseye mu. Enti mentena se emma obronsam enyuso mentena se emma obronsam emfa wo ye den enwura topre. Hallelujah. Hallelujah. The sense ye be ba nwumre nti ye be to aso na yakosora akomu na yahunu won a otumi ginaye na wonanti Nyankopon akwan so na wahu kwan a Nyankopon efa so a ohye wanunya so bibiara ka kire se sen ne ntua ka oyetrofo. Hallelujah. So otena se Nyankopon a Onyankopon ebehye wanunya kwan a befa so atena ma no ene ne hia kwan ya befa so obedi na asem so ene ne hia esan se niema no a ye hia ye de bebo sa abra ne nyina onam ne honhom so e de adomye nti etwa se ye te ase na yitumi enantim senia John 8:32 make us go t-shirt ba ko achi se ohunu nokre na nokre no be ye den abema wa de ho so de ho a na afedi e why this year because ade bia ni why ye den this year no ade bia control o de ho. Hallelujah. Nyankopon hyira mo e wo Yesu dim. Amen.